nyamete ase bi wo Burkina Faso nkura batashita bishop nyamishira na omma nkwatenti ahodi wom so for me na nyamishira nyamete asefo nyamishira mu nyina case number 1 me pa cho ble no mo mani nya dwuma ma ye papa yenu abey bibinti me monidin court court oba hema me ba cho alopedi ante ase wati atuni me wa bible Kevin you Quran kire no ene me no na ye adwuma no ye wo Quran ene ye wo bodua wo pedua ana abaji bodua no wo pe bodua ye obey wonye wonye hwede ye wa kire peja bodua ne kosro bodin bi a wo pe eye me emodi ankasa bodin bi a wo pe le pa cheo ma medie ade na wo ye wo hui Momble ni my why oba ya wo se momble na ye bi mame bodi bi a wo pe anani ame ma obi me akose aha mi kura bodu yi sasa mo ameka sasa mo me beken no kura turodo kontomponim oda onini papa ewie ya wo mame wa bebo mabomodi na ejeje wo ewie de me ba ya bibi ham na mseme de ba bedai madwa atoa kafra amma pamba papa acha wa mame die ne kosi ye ba hem ye kosi enses be ses time ni na mba ne papa ka so be fa akura na twan ye di nkomo na ada na ase otu America be ye CCS ni oni be me bia wo me ba twan ada na manware ande ensempi nti oni ne wo me ba twan but be man wo hwe ni bakama me ba twan no ye so be fa na kwama no ne me ba twan e die ne si die si ye ne se odene o ma ye passport ne ade no obefa ne kwa akra akwanto ne mo asem de minim de ekosi ye enti se mi kunu em so ja akra ne hokoi okoye no oduru your friend me friend o se akra ne kosu no ma me ne tina chese nyabotre ye buildi ade bi na chese wo de wonim se wo de akra ne kwa brochiri aha me se me ba ne wo e wa brochiri jo ti me friend o ka so ma me ne ba ne nkasa oso ko school na me nya me ba ne nkasa edi sei na ekobe one man na wonte wo ba ne nkada sata na akra no mfie sei no 12 years okay enti ba sa ma me kompai bobi ti me ko ya ma me ne frame sofo ba kumasi kurem emo ne di ai no frame no so na ma na wo se so nim se oba ne kwa abrichi na oba no o hyede ma ofisika enti o kan sa na asemi hu de Sompa FM me ya me ho ba tan ya wate santime suma me sister mo se omun konkofa akura ne mera ho na na emla ma me ne kan sa asemi emu na bla na so frɛ na wo ku frɛ na o ka se ne yire akura ne wa ne yire ho enkran na wantimi amfa na ankwa brochiri ti akura ne ko school won kran enti me nya oba ne number na me friend pia ana me frɛ oba enti me ne ka se na se me pa akura ne na kasa enti me ne akura ne kasa me ka se mo nko school ne na chano papa me mo bi aba be fan enti yakofa ne baaye no de maame ne kan na me hu se entesa da bi o hwan maame ben ka so for maame no de na wo kan aha se do sika asa me ba ne fisika ne ade akra ne ba na ne tebia ne tese na waye kama na ntesa de wo na chese ne step mother na ha no da bi waye ne kama ai timini akra ne da 3 days so be fisika na masesa maade ba wan fiskan ana de ode me ko maame na se chenchena nka wa bi hyehyehye ne ha na ban ba na ka wa bi so na no some de honhom asemi na mo ya na madwene nya sa ko ho no majimi ujimi ti wa ujimi se wajimi ata so ko ba onini adasi apa wo ko heavy abegina Jennifer ate kasai wa se wajimi de ani hele ati atumu mi be ati atumu wajimi ata asere ento aga sa me fare mran no nyi aka we so na no ade physical me de koye na bo bom pilot den sa fare o se watwam enti me ba na o se asem na ye hunhum asem enti se wan frɛ be ma na nka nkyere na wanya anya akora ne kra ne de obekɔ so physical
me kyerɛ sɛ adifo pinu mu amo ɛde na mu kyerɛ e na wo frɛ wuku wo frɛ na aka sɛ ana am sin de wo ye nyina no me ho onimbotaye ntia ko ba ba fa akora ne de na kwa akoye na no so ka kyerɛ me sɛ magimi papa na wanu wonim sa akora fisika nko ba akotena abrochire ne nka akora ne fisika na tambe na obesesa sa ana na yire sesa ba na asem ne so enya asie awie ti de se dia na asi dia asie ne se oso on hwa akora ne bi samo se wode ne ko fisika de a ene fa no mfe ma enti me ba adwa ato a se ye papa ne che pa ne cho ne wiasefo nyina mpa ne cho se asema me kan ye menu me ho enti on fa obone nche asem ni si ye di sei be say yes ni efiri on hwa akora ne biem wa hwa akora ne frɛ ne tata na no asane ne bi 10 million but oni akora ne so nye fine wa wo bi aka na ho ende me na akora ne ma me ne step mother na okɔ ne wono so odi dwa to afa ne so ono kura me be ofrɛ sɛ o mani kunu ban enka baabi ti ko be hwa akora no wo ba akora nya me hira no na nsa akora ne ko school asane ne ska sister no minim de esi woni ne kunu mente ti adwa ato na mde ba say empa bra ne chew abi je mo frɛ na ma ne apa ne chew na wo wadwumem abusuafo mo ma ye ni na ho na adifo binom ti ne yakotu pa efrin kran ya de na ba no samo kai abura ene ne yere case no pa e ba behwem na ba bi aduabo ne fire ya hu ti ye second case ni de eye crazy shege maturi case crazy shege maturi case sabra no achim ye mfita du kunu na area mu ha na kire se ya ka second story me say ye shege maturi amama ya ni na ho be ma ne wawo wo hye ne ba odini tu kwan be ma ne fom so kakra wo ye ne se akora na nkwa abroche na wanka no kore ankire ne yiri se bia amaso etimide na to school mu e wakra wo hwa motive ni nyina ne se no pese obegye ne koma ne yiri ne wakra no hwe no ne masem bis on se bi obeka wo mpene entinka enyamfom so wa se de wudi adanse sa akora ne ba akora no wa ye kama asofo maami fo bidom yes ramo adifo binom ya jibutum mo adwumade na mudiri tum na zano ne toro no edoso ni nyina ne se ye no yensu nyame asem ana no ya wadane ye ka no ha spirit of discernment enio now your pa who discern ya ka ba hu se ba bi a wo kono amwa Mr. Champion bremwe Supreme Judge yanka sanche ema adrum mra esese ye ma yani eda ho na ye jai tema me nsew sabe bemai woni na wo ye wanware awrade adum onya edon e de amma ne ba na wo be fa na kwa broche se ya no kure senya no kure momienu nyina na moma ne akoda no na bema no sabe wa ma enokure na de semfo so bi na ba ya me de minim de na senyamfo so na ba na no ayi na dwen se bi odini kwa kwotran enkran ya na esenka obo ne yiri amane amakura no a enya hwe beto ba no so ayi akura no kwa no ho no sabe o hwe ni yie wo fa ne se wono ankasa ne ba a wo hwe no na wiase no ho ya na dru ba bia ya na honhum bi timi bo wura wu mu a na ababa se wo nyina obi na kan first was ye namu sunsun bi di achi papa ene bone enti bone no hu se wo be ko yi a ne bia em se wo ba wuram sa na obi kan me de minim de enu nti no osofo yi a wo ko no we sa sof ma me ya ko no we a wo ba bia ya wo we enu mo ne ade eye guess work wo peni company bi na adi eye guess work na che se okoka na etomu ebi se na mfomso no enya astart ma ne me kan se so pese obi bia ye yi a ohini na kaye wo ye twa konkure ba ko pedi si wono mo a to me bia ni ba bia bi
twa konkon ne wo ka kire ne yemfa emobra sabe ye kwa asori mpo na sofo eprichi wie okotu quotation wo be fia ososo bra be trance na kan ne hu se quotation no eya no kura na sa nyino no no fa e bia o ka e wo twa konkon ne mu si anya sa ne se ya kwadwofo sabe me semeka awifo de mu do no ya kwadwofo ya ba kenkan enti na ye hu se adifo atofo ebinom wo Ghana wo mo pe wo mo chop money enti maami emfiensie ya watena we enene wo de asem wo se eba menim ne na epam wo na so de ba ye je sompa de ye supreme judge wo hoyi na odifo no wo ho no mu bibia be ye boko na emom no ete se wo nu hu no aya wo nu no show se wo nu hu e wo kasa mu wo mu friends sompa e be bibia na enso so no oba no aya wo ji akoda no okunu se okunu de be chen akoda no na se wo a tina maame ne so ene tina maame ne so no ese se wo sre na judge no mu nyina ba mu na wo mo ne kasa na wo mo ne okunu so kasa na bibia ye kama na emom no efi na kwotwe yie na hu se wo nante basa na wa hwe ye madodo no a wo mu wo ni nyina efa ye sa kwa wo se so onye ndebe no si ye da se Facebook ma adwoa sechere Elizabeth Edria na na akua kon as usual Victoria Sakin su ginam Precious Ovin so aba ai ena fei eye Mamia ma Charlotte Shanti na na kwasi bobie ansa PSA poma munina maba mana yefe papa yedamase pane doso na nekweko uginem ai munina maba ese muso moboa ye boye chiri dom ewe yedwumadi a ya yedi no esoso eso ma Mary ene da honu sade odi kan e no a be ma na ne botaya eni se obefa akoda no na ode no akoma ne yere na wahwe ni school otimi anya school because oba no na obetimi ne no alenke well na enshranka nyame se oba okoto ne nsem no so na oye good kenya sa dia in fact ka be ma no waye sebi enyamera sem kakra because akoda ne ma meti ase pa de yenkasa nkyere mema nso akoda ne ma meti ase ne ho denden de yesra mo yemfa ne nkoma krafo because ebi ye but dodo sen so onya oni obi okra oye kra onya wo awonya bapa onya ne de pe na wahya ase ene akoda no etwe kra enti yesra mema se eba se opese wo hwe oba efiri oba wo de na jai ho a montena se pepe nyini bi na ntiase anya adwuma na maame no kura hu ba bia ne ba no okọ na ebre to bre so no kura wakọhwehwe ne ba na wo betwa ntoro kasa me de na ekọ abrochire a won kọ abrochire a nyame anim ni obenya odifo atorofo nso a ono nso de na adwen befa ho no akasa akwada no fiska ewo baabi na afi akoye na de abusuamanso aba efie eninti ya kasa kire mema no se ebasa mo de enim se oba no kan ompene de pe obi a owo chese oba yi fere no na ye hu baabi a okon se beboa akwada no na mo nhihye na akwada no nko ebasa akra oba nso ne ho tono because secondary school bebem 12 years ni ade no onim so ntimi hwe no ba baabi akwada no betena ma ne ho atono ne ya na omo hwe enti yesra se mema no enye na afa nsuso yesra ma yesra pa o ya ne yeta brain wash ye was akwan so be ma okopie asori tie mo obebise mu a okokora onkobio na ma no so de nya ka di sam kire ya fe pa na yegidie kura ye dey asori Bible akase mire di akire no atro adifo ebeba pamcho mo fansha mo adwen mu sa eni nti se wo kowura asori bia mu a nyame honhom ti nipa bia mu ma honhom nkasa nkirew sani ejaje wo kan ye no yensua nyame asem yennim ne nyame asem ka fa sa ate bia no eni nti oka bibia ne yasom adofo nom yesra mo pa ema ye ne yeta nya ye wo sa kwan ne so
tu be kwa so na ma egum cho ne ntoma nyina obeyi akwa akotie adisem wankasa wo ye difo ma ho ye ma ye mu ye ho abomfia pisa nyame oni nipa bia ekasa ye wa difo ho de a omo ye professionals ba niema nketenkete bi wo kwa nyame ne ye kasa wo ho ya ye ntie tuned na ebasa sa eniema nyina emma na papa nso se otia watia na dawroma yesre mfomso na nya aba ye da nyame asekura se wahu sese entisa entisa umoja ayo umoja akwada no ye dan a oye oba obi nim nia obehwe obi daache enti onfa ye nua mfomso enche no na akwada nya anikane ahoto kwabena owusunso aba anaconda tepa aboto asiaba Abdul Adebwatin Emmanuel ono so live on so David Owusu enso ejinemu papa Felicia Amankwa Blessing Adom every year John Latz Nana yase watirimu de hima Mavis Adepa ane mami efia mwanima wode opoku kwesi Samuel Ramabans Mayade Facebook Mayade pa unyame ensure wo bibia se ononso mutai ti Regina Mafo yadamase kra from Poma Bema Anita yadamase Aaron Kwatin omse me dane me second voice no no mani age me pacha oni White Scientific Clinic and Diagnostic Services one year kwaja ya hwenyina halitosis ya yade egu ni penu ase wanu mu bon wo so pekes sa na yanya odan emaba woni mpesa wanu mu bon che wo fu che wo fu wo so ye ni wa chota krema we fatu ube kisi na wana ade ne ente se onu munye eba ne so onu munye kra enu nti na doctor aba no o se awo mu hawo oba ni bema say ovarians say fibroids enemu sa yade awodo ni na oba uba ni mu alusu a obema na tate cancer yade awodo ni nyina enompemu yade nyina doctor ni modie yenimu ne dadada o se awodi e bantumi ntenemu yi obema na tenema mo awo the doctor say asay kura fabre no onyame ama ne huntumi na bema tadua ho adwuma yenso yede amano obema na ikamaka ube hunu wo atonsu Monaco junction yene adansi wa bank die enmu hye encrying Photorama a Bengoy filling station yene NS Kames ne die enmu hye Fred Dr. Nimwe 0244 087 687 and 0279 087 687 we dimpa heba mesha dimpa so wo ho sa malaria typhoid wonu mu ato wona mututu wo edroi ne beboa wo gastro mesha ne de otidi no anache sa ye mkro nyina betu na meslo plus mesha no brayo mu hawo nyina is infection ensuogu wo Mr. Eba, Jeff Eba, Pene Eba, Nimdi Eba takrade na naboache. Enkra tema ekus ewa shamai. 0248778899. Diamond Diagnostical Center. Dr. Marina ni Dr. Joshua. Abrofuna. Woman de yi fa abroad wa emphase kanka. Omu ya abrofu. Wodi agidin pa. Na nedi o se osabu num prostrate. Wachiri bremo. Wachiri dompem. Waye mukro kumase phone friend 026 doctor say fibroid da yem obeyi sikan kanwa kumase frɛ 026 701 8289 026 701 8289 and 0207 515 623 and crying 0243 176-119 Traders Farm black and yellow bidie powder me pacho kopi efie bi ehia bi office bi ehia bi ka bi ehia bi Sompa Nkomo bi wate wusuosuo kro bi betumi de wudura begu entempa no bia una okro no wa prepra me pacho kopi bi nom cholesterol jeje wo a fe bi gu nsom ne nom
wa fura hyɛ na ntumi nteta nsum na no mote wanu mu bɔn wa yi o brush ne so ipacho wanu senya hangover fa bi gu nsum ne nom we nyina no so oyemu bubom no na ye funu kodadin wo benya bi e wo Kumasi Freddy Mens Danny Heba Apidan Kolinak Misty Eba na Blessing kwa mama Blessing kwa awia imechia abe okunini oba kokodru fo ba ya santo a mami abe se wo hum ne hunamu awia bro nyame ama ne tumi na kwasem utadua no afom atwea kohyem ayam kuro hernia etro etwire ni nyina koko na de amu agidin ya sickle cell mojam yade ni holy ha wono beto nchia malaria na hepatitis B no mu de bobo ni sedwie yo ta no so apatrapa fra 0243 345 392 and 0506 460 208 Universal Natural Clinic ye no mpemu adwuma wachi usisi uchepe ukotodwe ukonachi bebia malaria typhoid hepatitis what's the mfidie no ne de adwuma wu twa wo yemu foni aguade so no ahwe my phone no mute atonsu S line ebebo nsuo mu ha fra 0556 244 102 and 0200 158 272 mizo 5G eno na odifu me de me we emoro imam nom kanisa sofo nom pope nom manager don here overseas because supermarket about post office Anomanji Outcome Royal Ventures after Buakwa University Anomanji taxi station hone PNC Ventures wo me pacho na search enterprise wasafo abinchi yani VIP car park dia no hwe kwakwache koforidua 0243 329414 ja drink bia femizo KF Kinji 5G KF Kinfu musumudi kura area asemo enterprise womu onromo hotel so amikumase 0263 752 fra wono mo na kotu 5G and that's all herbal clinic Dr. Edousu se wani etesi so brucio glaucoma low vision cataract myopia congenital effect adie bia ye wani wose won de won fedro gu so da bi wo mo aduro nanom aye wani ni so adwuma se diabetes stroke hypertension prostate koko malaria tipayedin din sisi ade fibroid wo beyi sakrade ye wo port quarters ye ben Archbishop Porter's girl Kumasi kwada so estate park and Tabora wal alaji walako junction 055990 1234 0596 198884 yes in God we trust NS Eba Industries NS Ointments we uti anang sa begu ho apropro nantetare mpabo apro honam nani atoto mpapa asa mampam koko puma oto eho antu bo tirimu a etese go so mobro go modern pa ye wrinkles candida ni nyina yede betu awake natural capsules wabani bema and my immune system ni awodin wo beju so free bonto watenka beba na abefre wo kwasi polu wo bra yonti untumi nkoye adwuma wanu mu ato wasehye ne so ba pemfo nka wonya viche dumienu atwe wo frɛ ho wo benya bi wan kran Kings Walk Repash Tinatet Heba Baseline Pharmacy ni nyina Nisi Rejones Kofodia Gapsong Delight Drug Rights and a Benoit Pharmacy and Koko Uskobi Hillside BB Kaswa Tribe of Judah Kumasi Danny Heba Missy Heba Kolinak Habmei na fe Chris K a Bishop 75 Sao Peji Wells you are the two comb you are the two sa you are the two nine you are the two asinimu waba woji awade who ye suna who ye pojemo edien enkawa enkapo empempena de 5 cedi benya chain papa ya abi ya wo adehye market yachi plot 17 Mrom Kumasi ya true appetite ose freyen 0598585219 and 0554 304135 D4 the supreme judge tonton asewidi abo yi madi foi bi haye urade yankopon
na ye omu sawo mu ni ye twoma kaduro ni ye twom wisa ni oh baby under canoe system no na ni namu say fada ayi say di fo no mu di to ekomom kanise ndo no no madwan be fi nanka na jeji sadie mo wi koso efrita mo Yesu Kristo ba ya obeja ye second ye benante no enkrofobia to mu ho adom di Yesu asi wo mo de jinsa abode nanka bi pa cho bobon samayen Yesu nyom nkwa dia Sompa FM church se wo ye ba ana wo ye ba mate asode bim na niema wi koso a to amerika free ho eme binum ekunu mu jawo mu ebinum yire jawo mu nanka wo tabiri oba ne ho ofede ne koto sofo ni mu a na sofo aka che ne se eye nkwa bra nyamye mama kwankire na ewure kasa kire me ba manya ba wali di wontimi nwalo nkwa akire enya okunu asofo binum ne okunum ni akunko ni ha ye ni konkrofi wo beti woni na sofo de oyire tokọ wasan sadwa wo hwimu a seswa oh yo shedia tum nya bai wa mena ni ana ho so atase na ka mami wo de emansi yenim nyansa yenim nyansa ntere yende asofo minister of Christ asi wo eti ye ko mo akopa nyansa ne nimde wo humu mo e de akowie ben me won fisika uso fisika akure fisika uso fisika ben me tia wom abra wo bre na kasamne ka bofro ne yemfa ne se wode ne kwabroche na anya yi korese ma na anya yi ankanya bone wo twa ne nto akora sabi wonku no abofro ba yi ma me hu no enti e ma bi no muda mu sori emema bi no timuda mu sori na bre bia ya sofo bi no ya kunkom ye ebitu afam ebisusofu adoa ene bisu achia omna achia ene bisuso ne potopoto we di o ma na sie odifu ba o ene o yes ade ube konkwa wanya de kura maame no ube konkwa no ni kunu ube konkwa na ni kunu ni so agya no won hwede de enka o se de Yesu kai no se hwe umpuresi wo de so ni wo ja kwakon bi de asofo bi no mo yesrem o hwe baby di we o sa to di o mena to mamen se nyanya me na kia kuma pa anka sofo ban ke betu ni de adna be jameje no mam ya disclose now kama we aja ye pache unti what you say se be enua be me ba be hwe ne ba eti nsu de kakawum yesrem ye nyame nkrofo se de gidie ma ministers ya enu nche ye jimi o mu nse yam ya brabo nya basa hwede ekoto yen nanso ye wura odi for Paul me me jeje ade sade ye ma ye nim nyansa yesefa chewate ni hwa bofan ma yen ekobare sana da mi ne bi hira wo entwantu so nyonkwa o Yesu ko entwantu atole so samele ni ba no se oben na no hoda so ka ne so fo kra ka se woni nada edi ne beba odi for PSA pomase suso chim na ya otan ye o me so over ya ka je so beska me fan to chako ni bi o se otan ye nti o se chako ho e to beska kamla enti judge mi ma no sie no ye bese ye wura ye se de sayem abofo ni yoba e ye mistake enkofo bi na tutu nsema gura sum edinfo bi no mo nka ne kure omo ankasa problem dem nanso mo hu mo problem ka no makasa kofasi ye di wo haw ene tabu tu ni paso abeni ngwasa to ye bi na kosie ye nua ba serew wo dwa to yen ye bukudu de pachew ye wura ye serew aburu ye se onyado ye serew da se burui da se nyado fa cheno fa cheno na afori ye serew fori atabrempon ye serew na shaka ye serew na se wo disofu na chia asa won ye kwa kotwa na ni judgment fence what abusu me see a second case no ya maame a na no abura woni ne kura ba ha se ne kura se wabo ne dua abije chochodi ni bra me de mi rafi omudi no ye tu nipa ye di fu pani firi akra pa betina semu ne so ne ya wesa abura na abo ne dua ana oba ne bone ne di nachi ene kwan a ebefa so a obenya na hoto kanisa bebo wuram 10 minutes ne 5 first course ene ebre no abaye ma obetimi atra na mo otuo nyina atokeka kotra konya ba ko no ate bibia be kama me send link na ma uku ni ayi wodu ni apa ne che bibia be kama so mpa ya so mu no
ah yɛdifoɔ no bɔ mpae kanisa yes my tew boss yɛnkɔ wo time no medase aso ano yo 46 nti wobɛwie sɛn 10 minutes 46 wobɛwie sɛn 56 46 wobɛwie 58 56 ɔnɔmas gɛsɛ kanisa ɛdudada nyamishira medase nkamedibi kama o okay my mente so kaka all right enade ye bono titew yensam no edoso na de ntama ya na ye ba ye bono tew ni se yade ahodo no ene nioma ahodo a edo no timi sa no doso tini ni na betimi aka ho asem ya kirew na ya kirew nioma ahodo a eye eni tini ya na abobo na poso na wanya didi na afra ahomatorofo na ahoma no kwafo na nioma ahodo ne nsam ahodo asisi ka kirew ma oti ase no na kanisa yetimi edi ho komo mpacho abidan misi kolinak efredimens ene wo mo eka ho kuma simpotemu nyina de obenya bi me pacho wo kepu so a me pacho ko pena heba o coordination junction ne so ha me so wo ho a obenya bi mankasinfo enko jeff heba enso obenya bi ato was e wo takwa enna wo mo akanso me bi guso a me kasa no me bo wo mo nyina akanso akyeremo se be ya obohu se be bia me gina menya kanisa ne bi ato na me hawo nso nyame afaso etimi etu efirim so ama me ato asemo a e ho ne se yade ade edi kan a ema manije hu na boa se ye ka kyerɛ mu akoto bianom ama ho ato wo ne se mpanifo se sabi ahobambo atrema eyesene ayeresa bukutima tie de ntini se se wote nkasa wanum ayo nwuno wontimi nidi no ayebu ha ayebusa na woda waposo ye oyan bia na kyerɛ so wanya malaria na mmom nka ne papa mu ne se yemfa ne se wunya wianse wakono ma bia obanom toa no be yensia enum edu na mum senka wote nka wanya nte yeso ene asem kotena baabi tuntum ba ko bi aka me ntimi susu se madwen kyerɛ me se anhwe an manya malaria nti saade a me nkoto kanisa de binum ene wonu bottle ba ko na hwato ene se mi ba yu papa bi frɛ me a samo kan ne se aduro no ye paa wo na me se ne ye ne se o se na ne sisi ye ne ye paa ote hwasem wo kasa foforo so ena okoto aduro no bie na woto ye no ne sisi ya eye ne ye no paa serious no afi hutimu se ejai na mum ewo mu ha na asaba na me se ohene se woto ba ko onum a na wajai no se ani mum no kro me to ya me ho to me no me jai me num bi na me se adwuma ba na ye no keka adwuma ye na kire se da nya sisi yade no otwe ho firi ho anyi nti nka se ya unya experience sisi yade unya hu se malaria chi unya hu se wanum ayo nwunu unya hu se bia oposo ayo mrei anampo se utimu se no we de ade ye se ebusu immune system ama hunama kwa no nya hoden na ekutie nyarwa enye saade de na eseme me koto kanisa ne bi kanisa na wonum a aboyi yi saa haw no nyina afiro so ama hoto eninti nka ka menkum podia ka de me ka kire mo wanya da sidie na betimi aka ho asem akira foforo na wetimi adi ho adanse aka menimpa anya gidi akoto bi ni se de ya se ya wotin nkasa se usisi ya ya ase waposo yo mre eno okoda ye wanna se de na se de wo so da basa bi ka unya ya nka be koso fu me na bompa amade na nya san na nya so fu asem na mum yade bi na e ha wo no ene se obanum aduro ede bi ambo ya na se ma metaka ne se nka so fu na ade ne yesunsun mu a epie hunamani a wojo so ntentami no hu se diabetes na yewo epie hunamani a hunu se obema wojo so amoja afiri mu bei na hu se sabe jo so ya na yewo epie hunamani a wojo so ntentami na hu se bia unya gonorrhea obaba so bi ena ba ye epie hunamani a ma wase sabe pampan bi firi hoidie na abanum aduru afa uwia na okosofo ma na bompaye na hu se na atumi asaw yade because ade no esunsum mpa epie hunamani nti hunam no akwa no neoma bi atochuma wo mti num aduro na emmoa enyi saa hawo ne saa neoma hodo bi emfiri widiem ma honto kanisa eno ene adura ebeboa na etime tutu saa nyade wa hodo a mabobo na poso amawo na tie de eye pa ne se infections ade a friend se oba ne bema ennamu yade ya ebi ni white ya emayi candidates ya matin din white na question mi busa wo mo se ade ne ya white na yede na etimi ka opanti ase mesere wo mi busa question wa yi anu wo fi ho ade ne white na ade na sabe wo wuro ni kai wuro wo panti a uhunu se enioma bi na eyi sa akatoa ade no wo boni din white ade na pampan wom okay now ade na white na usi wata ade na se wonfa ngata wie mu a ade na ya na ase utum sa ya kala foforo nka ade white de se nka ta ade na mmom a kire wo se bibi bi atochima
ɛno mfrɛ no white biom mfrɛ sɛ deɛ wadwen yɛ wɔ no a wobɔdi no biom na ayɛ baba so na baba so no so timi tena wɔ ba ho a ɛtɔ da anase keka no tieni yie wa wo hwɛ mie sɛ wonnim a afei na ma wahunu sɛ deɛ nneɛma a ɛha wɔ yi sɛ na nyɛ saa ne sɛ medwen no na mu ɛsɛ metu ana monkɔtɔ aduru a ɛyɛ bibiduro ɛyɛ ndubra ne habama na boama nneɛma hodo ɛdo korɔ no afiri so ama ho atɔ kanisa deɛ ntra yɛ kam ho akɔtɔ bie no ɛno na mebobɔ so ama wɔnya didie no otumi de ka akɔtɔ bi sɛ yadeɛ hodo yɛ adu kurumi yadeɛ yɛ a sɛbe ama mase abayɛ mase sɛbe ayɛ hulele mase sɛbe bɛrima yɛ a mene ne di ahyia mese na ne ho susa sɛ na ne ho so paa nanso me mase na abayɛ ama nsuo torokaa ɛna deɛ wo kansɛm usɛmu me na mekan yɛ o ɛyɛ research bi ama yɛ a mepɛ sɛ mebobɔ so kyerɛ amanfoɔ nti na ayɛ sɛ deɛ wohunu sɛ awie meka asɛm nanso nka awia bɔ na mmom adeɛ no ne sɛ nna nyɛ wo ɔbaa no biribi no na sɛbe ɛmu kyimatɔ bi aba mu a yɛ aforɔ ɛyɛ atɛkyɛ ɛma biribi pampan bi ne nneɔma ahodoɔ bi firi mu ba na mmom na ɛyɛ haw paa sɛbe mesrɛ m ka wanya nti na ama yɛ a na bɛrima yi wo se ne baabi sɔ yi nka ne baabi nsɔ ne so nanso ɔkɔhyia ɔbaa foforɔ wotum sɛ ne baabi so paa ɔbaa wodeɛ yi mu na ayɛ sɛ sɛbe watɔ aforo mu yi kafra tɔdupa nom aduru a wobɛtɔ anom mɛna yi saa nsu fi no nsuo ayɛ sɛ akatoa a asɛ pampan bi wom ɛyi sɛ biribi bi a ɛnkɔ yie yi ɛna meka ho asɛm akyerɛ wo sɛ ɛno na ɛbɛboa ma wɔnom a ɛtumi ayi saa haw no afiri wo so na ma wo sisi mu ɛne wayɛase awiwɔ wayɛase ɛyɛ wo ya no ɛtumi afiri wo so ama ho atɔ kanisa nti woyɛ ɔbaa na mpo wodeɛ fa ne sɛ deɛ mebobɔ so nyinaa wonni bi wodeɛ fa ne sɛ wonni bi na mmom nka wopɛ sɛ wobɔ ho ban firi saa nna mu yadeɛ ahodoɔ ho ɛdanya sɛ wo multiple deɛ you have multiple friends so meka yi wɔn ɛte sɛ me no wɔn ate asɛ dada you have multiple friends ɛdanya kɔ ɛyɛdanya baako bi so wɔ akyerɛ hɔ nti yɛdanya ntumi saa deɛ ɔwɔ nadamfo no nso wɔ nadamfo bi nti wɔ akyerɛ hɔ baabi bi saa nti yɛkeka na sɛ adeɛ no dɔɔso ɛbɛyɛ multiples waa hwɛ a emu ɔden ɛdɔɔso nti num bi na mmɔ ho ban ma wɔn mi sisom so nya ahoɔden kwan so nkoso na ma saa haw no koraa wɔanya ama saa haw no ama mpo nti wobɔ ho ban firi saa adeɛ no ho a ɛma baba so white yo deɛ yɛ a wodwo nso yɛ a yɛ a wodwo sɛ deɛ nyɛ wɔ yɛase yɛ a wɔfikyiri kɔ mu haw a wɔsɛ wɔyɛase wɔ biribi deɛ ɔsi akwan no ɛntumi mma mpo na ɔbɔ ho ban firi ho bɛrima wo nso sɛbe mesrɛ meka wo adeɛ yɛ na nkagna no ne so seesei ɛhi ɛnyɛ akɔ no woso pɛ burogya woyɛ frɛ sɛ yɛ frɛ sɛ blow job sɛ adeɛ bi wɔ yi so nka meyɛ yi akyerɛ wo a ɔhene nkɔ yie bɛrima no sɛbe ne hwɛ a ho nyinaa mesrɛ meka wie abɔ nanso ne bɛrima no ahi afei nso nsesaa bi agu ho ɛna wotwa ɔbaa no deɛ ne na mpɛ sɛ mehwɛ bɛrima deɛ na ɛyɛ bɛrima nti na afei mese o ɔse afei deɛ wɔnka ma no nkɔsi ni sɛ obi na ato n'adu na mese ɔhene ka bɛgyime bia wɔato adum bo a ɔse ane wodeɛ fa ne sɛ ane na mmom adeɛ no yadeɛ na aba sɛsiesie wotumi sɛ pimples asi hɔ nti wɔmfa aduru anka a wokɔbɔ mpa yɛ bɛkɔ afei metoo no boase ne kasa ma no gyidii ya na afei ɔno ankasa hunu sɛ ɛnneɔma ahodoɔ a meka no wɔnyɛ gyidie wɔ mu ɔtɔ bi dum yɛ bɛɛ 2-3 weeks 1 month time ma me hɔ a na ɔsan sɛne mpicture bi afei na wotum sɛ nsansan na ɛgu ne bɛrima ho no nyinaa no ɛkɔ afei pimples bi ne nneɔma ahodoɔ nyinaa nso atumi atu afiri ne so afei no ɔno ano adidi sɛ o dɔkta woka yɛ wonam sɛ ane ɛtɔ da a adeɛ bi hɔ a na ɛnyɛ mpa yɛ na mmom yadeɛ no mami for telephone number ntija na mi so na memere no almost akase ma mi waka wona 30 minutes me doctor o boss kasai na me ko techi me ko doctor wa na anu ye ma say the ade aduma mu tire no ya 30 minutes enti me pacho betimi afre na ma we 0247 88 74 0247 88 74 36 and I say 0202 99 43 0202 99 09 43 kanisa heba kanisa busuani wadanse kyerɛ no ɛyɛ du dada yɛn no bio mesi ada me num bu bɛkase asoja mu nipadua nim heat pa epie free me nipadua nim no ato anse na fe ma yɛ okay yes anoma bi ana topi num yɛ nsuro sanity ana anoma bi ana yɛ ba bi wo ha na ma hyɛ da sɛ obi wo ha no wɔno ato no bo ase na wasɛnde sɛ wo ba yɛ abɔ
I'm sure. Yes, I know. Yamu abuano. Next week uba da si dey bi ho a. Yamu very necessary. Yamu so. 56 we. Yen. Hear me, Mammy Solid. Or then, yes, what number not to salute me, but the number. Yes, boss. It wouldn't me ask me, Pato, okay, me, Yale, ya. Makachi or Kotobi. No, now Yadi asking to. Made us see when you are so at me. About the show. Facebook phone crank a canisa Tamas, so Tamas. Almost always up Tamas. I don't know something. Oh, die God, Canisa, Edudada. Obahima, me ma wakwenye chatu, na wapa ukucho. So on farm from Soncho. You are from Katana home. You Cassa. If I chop black work, mo. Baby, I will be a mensada mensayem. Oh, me didn't class some. Mr. Boy, never cried. I mean, for me. Oh, oh, good day, my be a fat chammy, what's it? Yamia. Oh, yeah, then a number Bema me came. And so London, no, my friend, I go punish you. Oh, Mr. Me patch some. Bema Quaku, Oforiata, Kukodrufo, Mr. Uniaba, Miss London, one of its naya. Tibi Crana Brono out to Sonibia minimum. Me power show. Yenia Bewa, young from so. Nagana, mani be a dream more. Papa, I suffer on a money, many be, and one more, and manipulative woman. Wedding quadasem. Wabetre fi dikase so me srew fache no the way our boy yira ba so se wo yire crash akora ne kama efe na ye nyina ye nhwa kwala no ya ba yoa ya nhwe ni ya ntete ne be basa ka wo adwen papa ama no ne enua bai na wama na nia no ifo na ye ne sa tie sre mike ene anti bekinom ye de bra ne number ba mo nyina mo frɛ no na mo ne nkasa ye wie so a me send link na ma no na ye de momo ye de odu atato na menu se obe respondi ye ma arefo ne atiefo enne kopim efiada ye de hum wae papa beba na ababa we nso akoma toniyam ye mfa course du zero ye nyina fensua de e ma mochi mochi no 0551931931 0548931931 hello edi for nso atiato oyibo yanko ebre ne ko mami mo mabaso na metia omra samwa bi omwa samawo bia metia no na de bia omra samwa ka se say yen use your box say edumre bia say use your box no unim se umami bia ni abloche na bi fo akose o kon se wo be kwa abloche na wo so wagie di se wo be kwa abloche mrs say wanya dia mo dia ba ye srebe manu te bibi owo bia o kasa o su nyina na wo se agumi on fa ni boni nche no na drum le dia ye use your box yeah that's so you know hello me pa cho ba red line so a tru free with TV set and our radio set ne ho yes ramo hello good afternoon. Hello, good afternoon. Pachodin baby akase free. Me pacho kase free kase friend Antoine. Yo yanko. No crew that I che. Mo dada ya che. Asori bi ani ekọ. Yes your spiritual marriage. Your spiritual marriage. Your photo on snap. Eni toma ne kada, ne kawa eni ebre. Omo dada ya che. Yes every man is open chene no. Omo meshen kwa ala no. Mr. Nkomo. Yeah, that's it. Hello. Ni rampacho din baby akase free. No, good afternoon. Afternoon. Pacho me kase free boy boy. Yo, yankwe. Mi di junior in the Japan. Hello. Eja yete unka kasa why? Yo ma. Asema mami no etano yesra mesu me dem misro nikunu anka papa chona wonte because asafo bi breni ene asafo nko muslims so yesu ka ho so ni na se mba ombenya mba nko na omenye because ye mba man de one obi kasa singuya achewa wo so be gimi sen nanka isi mba nko na omenye so jisi sa futu nu
Ghana for Mbano Muchita, Meta Super, and Jumapana with the Ghana for Meta. Yes, yeah, that's Junior Canada Japan. Hello. Hello. Me Raudin baby akase free. Hello, ya so do ne tepa amakrom. Sompa FM. Beta kadam beta mekan se. Hello. Eja, ja hutie na kasa why? Ya so do ne tepa amakrom. Yate kasa. Ye pesa mekan se. Ma me so for na je mo di ni di tu ga. So di so ko. Ne se, ye pesa mekan se. Ma me so for na. Hello. 0554931931 0548931931. Ya fo bi edi nkotudwa. Ni me akogina koto anka ma bi. Me pa acho bebrebe. Ye tufo. Ye ntu shebre. Etidi wa wasun wontie. Wo kwa sori bim. Wa kasa no omno asamo akasa yusu box. Ni pani sa kwala ni fisika. Papa ni ti abrochire. Ti what odini hyede ma office ka no. Abrochi wonso sa kwala ni abrochire wo Ghana. Ti sa no wo fia na papa na twa print kiti no abefa. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, me do foodin baby akasa free. Makasa fe mina. Yo. Boy, sister no. Echa wa nyukuno apane cha. Omo mo hwe bana. Mo hwe bana wa aye. No fa no bana nche. Ofa no bana nche no hwa abafra no. Because abafra no da achi. Ma apane cha. Me pa mara mo hwe, mugudu mo hwe. Mo hwe. So ya apane cha wala. Me se de me se yem. Apane cha. Akwa no so mpe onhwe. Onje no phone question no ma abafra no mbla. No onje ai. Ya apane cha wala. Ya da sala ants. Hello. Hello, but good afternoon. Afternoon, me do foodin baby akasa free. We got to look at the was the FM Abanapa. Yo, ma bna ya nko me do fo. We got to allow money be quant to our Madame Bemana, yes, and so. And for them, so many minutes. It's Rena, one time, one last one. No, not any of that. Oh. Your call has been put on hold. Yo, me da si baby why? Hello. Hello. Hello, good afternoon, madam. Afternoon, sir. Udin baby akasa free mpacho. Yo, yankwe. Hello. Hello, the patcher, yeah, but I can't say. Mo futi sabna mo de maye no yada maspa mo koswa na mo ntu afodi o de be afutuo e de be hwanya Me da si bebre. Last call any hello. Pastor, good afternoon. Afternoon about Paudine baby akasa free. Udin. Patcher ma mo de anya dia ko mo kasa be ma mo patcher ma no. Yo, when one ye nyire guso aye pay. Yada se ene so ye nyina ye de ma nana ye bo aferi keteche obema ese techere ma mpro afiani ne papa gya emu ya ba mo wo kukodrufo bo wura busuamu a wompie ye musase bi aka no wodni ti ya no wonsia do masempa so mpa ye bo nyenye enso ese brech yesi kremodak na osi abasa ti ye nyina cheche ye rentu nsene shebra kan ho atia ya dedicate pokwa bena no kura no tissue ni so bi wo she pink eno na memente ase no pink man to ba hema ya ja kwan wate nyakoma ma ye ne kopim Friday mi jimi nyankopon di se brakwaku obe bafom na asumdwe so aba ye nyina de asedabo ma mewrade ye ko computer so adwade mi si ye case number 2 eye abibabu kari David opokwa agimane ya abura case no ye tudi fo frinkran wo behwem say ya abura ena abobu kari abibadua kwa ba ne ye befa so amami ye besan no entima mo nko ba bia odan court no kura yare ya obi benya nso a na free yare ama
me no mienu ansan so ye yarekro ya nanso eni Universal Natural Clinic ada romanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no wo fa be for kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho woposo taya wo ya eye no mpemu yare Universal Natural Clinic sebra ene massage ni bia be funi amapa ene animdefo ene wo de be miemia kakran ko sisa won so benya wa yare ana wo de no eye tridi yade malaria typhoid yade di ana hepatitis yade no ene hawo eye Universal Natural Clinic and American for the amawo ye fun yade de eye munketu akra yare bia hawo no fa bedan Universal Natural Clinic na doctor fo nimdefo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsuo mu ho a wo kwa wanim kakra won sani fa so be ho Universal Natural Clinic ana fraying e was 0556 244102 and 0200 158 272 Universal Natural Clinic nyaminti ubenya wa yarisa Jimmy D ekwan papa won sabetumi aka osika a wohia intemginafo biara wo ZPay so no won sabetumi aka wo MoneyGram cash pickup token ko ZPay mobile money so asanso edi 10 cedis na ya sanso de kasamre Sompa FM you sika wo ZPay agent a eben wo netua entity ekitwe bi pe you sika abie biara a wo pe a ohaw biara nimu se wo pe MoneyGram fa wo mobile na bo *270# na fe wa bo option 7 na wo wia wakoyen agent ahoduo pi a eben wo akoyi usika ye ho no nya wo pe na yeye bank for bepon na ZPay mobile money de ye bo ho abre biara Jimmy D akwenye bebre a akwansidie biara nimu nemum kai se nsise kakra wo ho wo medi ho ya pao ne nemre musa wo mfa wo a enye Tabita Clinic na wokọ me de heba de mi nkọ biemu ya kwa abre wo be kwa wo hu hwe ejadunya abotre na Tabita de omuda soronko nti masichire ya de obetimi ahwe me mema sem so kofamu o me dwonso so a meti yaw na se ne machika sai tutume na me nan so aye titriti ebetimi aye sunsumu ya de o wo ya sure me dwonso tentem na ma me gidi se me prostate ho atochima na meti se ne ne fanisi dwame na mani achi woso mi stroke cross one shot stroke den hu bajim ka wakoma to yem Tabita ene wo last stop o na akwadare wo diabetes ene prostate yade ho na o ma kira kwan wen Tabita e wo kumase sofolai woni alignment ene die animhwe e wo sofolai ene patase kwantempo no so enkran so o Medina Firestone Footbridge wa afei o takwa ena takrade telephone 0260 1962 19 0260 1962-19 Eni Tabita ya pomudini Tabita ya pomudini yenye birthday si emfree ho na yanko yanim birthdays na ready Sompa FM ma yanko na birthdays no ka kire obi be ma wo fedu ampa che wate atomu amame ana bebire yewo nana mashanti wo ho yewo Messi enso ewo ho yo yeko birthdays no adofo we eye Messi asante agona Abigail Sompa ena wo wish no se wonyame enhira no na wodi na wodai oba Messi baby a wo bia esre wonyame enhira enso edema ya enko Nana Mashanti ni international shanty the Tachiman shanty Queen shanty ankaseni Nana ma enso enie eti na rest for departure Nana ma de ne atwa me ena mekuma anso e de beba mekuma nie Patricia Kueje wa our Holland one my eti fan club no we ye mu ni chiama papa ai mekuma Patricia Kueje wa ene wodi na woda bronchampem association e wo Holland no so wodi mu tinti my pa wonyame enhira no pa ai papa eno so oh no tina ene wonu ma edi awoda no onyame enhira safu enso enyina adifo mo mapa entrance emaye ne
na yenko yasem no eso case edruho number 2 Abu Babu Kari Kumase Yamami Yade Ebi Yade Atonso Wanini kun David Wopoku Ajemai Kunadri Wamade boy Yabo Yes of Mammy Premine or Hini Adazwa or Biet you. Eh, Uradi Yanko Poe Unamani. Yo, Tiene, Yabepaya Resa, Yamami, Nan Wajon, Nasum J, Abba, Abiba. I want to say, Yakasade Kakrabapa, Bible Nini, Koran Nini, and Abudiano, they now pay. Bacham Pebambo. Mo Radino Boafo. Pejai. Mimpesa me how bibiri. Eya me Abiba Bukari. Eya me Abiba Bukari. Sama meke. Sama meke. Mini troda. Mini troda. Nukure trudu. Nukure tu. Oda. Yo. Wutie ohinini adaswa. Yedi fo so ewa ha mo fanto ne so mayen. Odi fo pa. Abrantie pa wiebiri. Onyame e de ahoden soro nko ama no. Ye ka hunhum dwuma. Wo ye frukutu pa. Ya friend from Accra. Sasemi. Omeboaye na yenhwe na ye hu se abura nso abawuram abura betra Mr Champon muni fahabra na abura emetra ne musa na no asem ketua bi na fe yenko yayaresa no so ne duku a de aba no wo wi obesi ama nwansansi ye hu do wi abere wankuma e maami wo pire abra mo peku ma no e ana agema ye beka wade na go e ye jagema pa ni yiro she yes was it Obabra na ho te say me ho ye ye say ye be ko ya na nya ne tes waba eti ye say me ko na man ka bidie enye nti ye be ma kwan sima Sompa FM yo sofu mame anu di sema wo de baye yo sofu mame premeni papa bi agudie ba na redia na ti say ya brobe say so e da se oni ni difo eni abedwafo mo twa ahia ohene yere oba papa bi awie de mo humi die me de me katenta wura ma na enye bone emna bi atwa mu agya me kun poku wo se me de me nya oba o wanya oba papa so no wanya mampam twe enti be dia me nya oba maame wodi me abaha ya baha brada maame wada maame abura eye dia wodi me abaha abura eye dia me pacho ade ene fitinano wodi mampam eye dia mampam wa me pacho mate ewiabo mate na mampam no mampam dia mampam aja me wo ho ya frɛ me ye baha brada na so fuma me premani e me hwede ayeye de a wo ye me no e brada no me baha sama makwa na me tete mo se me studio ho me kasa na sa wo ye premani ankasa na wo do nipa he wan fa bebia hinta me o so fuma me wo cha me ntoma me enu ye program de oba so e ma ntoma wo ma me sika taatoa se ma lo le fe wo sa ma me si fam kodidi aduane gale kosua guso me fu ye ma na momo no ba me hwe me ne me ma nti wo sika no me kwa metimi de bi taduane ma mo fra ni di me koda awie ejajeman na me edu frey na me wa house wo school de odi taduane adi kura ebi no fresi wo fosu fon so ti me srew ye wi a papa mo akwa huma na mo ba yo ti hoi oba yinti wo so onya oba papa bi nti me de me ya nchira na mayeram aja onya me se na dia kwa hia na makohie edia se wa ya me na me abijania ma wo ye bombokratia edru juada bia fiti be abusumini bongo bombokrati shit case ya mo de bra me juada meji holiday no heyira to aso adai enti me shade ya mami adai me shade fefa aya mami ya me transient na me se na wie me de amerika tante traffic wo me se e muma kwam na me twemrika kɔ so fuma me premier ni ho me kwanso me boda wura wo ye mantam wo me se obi ahwe tv
no won tie na sanka asem ebo me bo no sanka me swamirikam ententen so sanka nya na se de say no afotu a wo de me ma ji kurofo ku ni say enti me da wase asedam o den ni mabusua ni mantam hofo me kwa me bo se me de ntuma yigu mi tiri so ema mu kwa baba so ntuma so ye mpeku ma wa na me nka oni agema mum enti me ba ya wase da eto so biom so so ma me so be ma me kwan dia me pese me de afotu kakra bi magana man sabe mani mu bi ene sabe mpredua se mani mu bi eti ma se opoku agema ba ye me ho ade wedding pictures enti say hwe oba papa bi atisa me abiba wo mu ni o abiba me oba phone opoku so se mi ana hey me oba phone wo ba men wo ni wo twincham sa haba ya kwa atwa ade asem ku me manu asehwa atwa ntisha show photo show yeah abra ade asem wa ato so abi ba hwa me abi bay ya ade no abra de na wo ti ho difo ba chiri fa pie ade show ba papa bi atisa me agudi atisa me wo mu wadi no judge man say we are nice man kuma ni ma say and na ba mani di ma me mani ye twa so na ti be ka che ga na man say and na de wo fa ya say no bo chance wo be pa yalesa e wo di for sa and ya ga na ma ye sabi binom mususu nye nkrofo akunu oto na mo je nkrofo akunu wie na pa hwehwe mu a na mo de hihya adum ne adan ye da ase adan abiba me yo ba ne bai wo pe kuma se fie na age ana eslam no nya kuna na abura wo sa man pam try ama hwede wani ma ya wusi wo paku wani ma twincham sa haba ila kwa abura wo ya kwa abura munyiri fedifo wo be ka tem oba so di ma tama ko pe ana na su bi mesumi nipa atamdide doso wo ya atamdide doso ma ya le sentam ba ate atamdide doso wodi ma tam too much wodi ma tam da bua wodi ma tam dana ana nenso mesumi nipa wodi ma tam dan wodi ma tam nenso su bi me wanu ni bi me wanu so abada me modam na dwene anya adwuma me de adwuma pa na me yani bisa wono pa besia ma ya senda ba temu class wo hu ye wodi atam sa nenso bi habiba me ma ya senda ba temu wono abada wo me modam me ma ya senda ba ejaje mai ma ya ejaje mai ba ejaje mai obi ehunu bi twaso ni empere obeya ya resama no ma ya senda ba temu enya onu do Habiba Daudi matama kasa enen so biem Habiba hwemanim enye wa yale sana ope abasa nyaminti miempre won kwamam pa over to you Sompa FM Yesu so ajana ho den se onka da sane biara na nyina yemfa we enya adesua de efa ma ye nyina ye ho ne ye ho metma sinipi aka no pose maami yari yetie maami osori ko ye kasa wa hwe ni ya wo de bejaji maami se ono ma maami yari ye stroke mild stroke na wenya na yari de ba wa ma wani na ho asem ne asem ye den ehia wa ma wani na ho a wo de so akwa na fo de kodade achenchena de ye maami hunam no ewomu since humsem meka sem ya kire maami maami otuwe senka ye kanokra ka onyini nnu bebia waduri osano yade anu edin since ye no ebiba no kresa kan kasegum me na bonkumi wayale pe ye no so me yesika me na ye nyamedi for film cry abo na ye adwuma ye huhu adwuma ala wala is of mami meti akonwam na me difu penny frakraba Atropian kadem mankani duka yaran saran daiki wallahi talai adas papa so misa meba na botere entino nyame ye nadom ana o maame ne papa nom edna ko baabi ama tetenu se na akisosum enno se te se eneya kisosum abeya obi ani ebre wa fa nyame ye nwanum bi no so ede afa ho edidi nipa ho no
na no kra make che maami say ade ye maami efie ka ho mabie ni pani abie ni pa adwem e judge my tie ni ye yare chi obi na ho say eta appear on this right side na if kum so na bi what is ni nifa so nifa so eta appear on nifa so na efie eta appear e wo benkum so ne fra bonten I don't think so be fra bonten e be ye wo ho ade a ya pele say wo fa ka wa ne hyen left side benkum wo fra bonten that is it etika be buy yare no efri say side dia me wo say papa yi oni papa yi nante no na de yare no buy mfiri ho efifi ya mantam na bo fie sania anamo bi wo ho ontumi ye den entu say mame no te ho no na nko enimo nyamfo me ka se ba che ontumi mfa de nsuma no e te say de okro be hu aka kire wo na kuma ye di papa ono oye play oye quick temper odonipa epenipa humo bro abiba de o kan no kura wo yes what entie wo me da me so nsemu no so se pa na ko bobo ni tirimu ke kan nsemu a se no kura so no kan de eye no asem ni asem eden ehia nti wan hwe ni ye a wo de baye wa adwene se de ba me no dua bo bra ni nsemu ni ne ma wo ye never Bible no kra kama yeti ase se so obi no ho e wo ne boni mu a Yakopon kro de den wo de chero timi senya me se na me ma ya hoden eni ni bidie ne huhu ni entimi mo ni empedro ya fanka no na o mo say konfo be oja eja jimai konfo be ho na mo ko ya because abraba no pa no ka se maame konfo ne sese mo ama me ye niema na o se de obeku ebiba ba himfa na mo ko ye no konfo be ho a me pacho konfo bo ami ono ni ho nieko yi o kan say ye ko yi no no jam say e die na aye mere so my wife no why rescue kuma say ha de no ko oni bo ami ye mo se free ye bi yi babyeko ya bradeeko suma nkwa he no suma nkwa he no no wo kan e ka say ti on the free ya abra suma nkwa he no e ma abra bai na abra so aboni dua wa kan o si nsuo ma kuma akose no de abodua o de abodua ene eno ko omo kan ho suma nkwa he no ono na o kan nti o kan no eno o se abra ko bodua suma nkwa he no ho no atia ma mi dia o nyina ye duma ba ko na asentiment ma yusunsu ye bibia ati suma nkwa he no eno nti ono ntimi nyina ha ena ne se adua no ma ne yi yenko suma nkwa he eno no de ko no na fi yi ene fi yi ka se ene eyampa saade a eyampa na abra ba ho no no ne ha de obibo odua mi sa se na o kan ye no nam sa ene ni otumfo kura abra se ye modua ye nyina ye tie sompa nkoko nyina wo yo odi enjabotre omso mbebo mic na wakasa pa kasa enti no wede masram chokoko kura kama ye nyina tia se duabo ni nyina so no enye adwuma ba oba no so abra ne so agye atum se pa wabon dua mpa wo wagye atum se wabon dua enye duabo bia na ye adwuma betuma ka che point blank tamidi kaka se o si duabo ni nyina so no enye adwuma fine mami wo di other woman no ni kunwachi no kore mami agye atum o se mafom obosre wasre ere achedo honhom bia o wiasem anatum bia o wiasem omo ho mayen eye ne yeso mo omo no mo som yen Yakopon se be boda se di bia de se misuman ene me seso ya ba wiase a aponche ba ya aponche o ba ya owo odwan ba ya odwan Yakopon so bo se rusuman ne seso dia we have 100% right to control every spirit and I have 100% right to control honhom bi anatumi bi na problem wo ho ne se ye di pasu abasusum nyumam ya pa ye ho anya epa sika di amen apa ye ho aboye wasafo ache ne efrefre ntomakase yenti no osori a no o kan nsem bia ebe ma wu nipa na oba no ho no ehu aye den atauso na meka kire se ba me we die no ye di honam e de ka ho ne ye bon pa ye mana meka kire enche no beto no enye nwan twa ne kokotwa bia muso be na wabo
papa so obey papa nso ono so eja na de okofo ban no ote ho a ne ho so aha nti ba bia muso no no oni yakwo so wa konfo amani musa David eja David sabi asema mi busa we wa hwe be ha kakra osinu ayi 2 years no edi ni 2 years wo ba na de silver ball wa no so eno so yeso ko ba bi hu na wo mo de chance ball wa no so ma wo si to 2 years wo boa ya boda because me ko school na me bobo pa do ti eno ne ma yitwa wo hwe ho a wo si 2 years eni ujira ni muatre no so eye kama pa kafra ni e ko heavy na mo e bewe wonwi bi urade ne wo boafo oda in court assess yo pa yanko animu yo enti mesre yenuanu adifo ne yenuanu asofo a wo yesusu nyuma se ene akonfo titiro ni se obi di bibi sa ba wanimu a manwini di abedi ne ne dwenchena ne emfa no pepepe yo ento pepepe yo na mami de ekoso ne de efie eti ebe ne den pa wada woro ma ade ebe ne se e bibia ne betumi ade atu bedwa ti ebe kwachiri se me ka no kura kire mo badam pese ye clear se de ye no anya honhom de bebre se na ye ka no san se mami na abro na obetena ha no onim kasa papa o ye very good communicator wuri nya asem na wan dika ma ono ankasa na wo kasa so na be kasa mo be hima gusu wa hwe ni ya uyi hu bia enyi menya ka otia ka be kasa ma chere no o ma bi o ma na dwene nye ti yesre nyame se mami no ho beto no amen ye de se ye wie ni de even garlic eni nkutokura fra e de srana no ho beto abusia papa ya wo kasa mi se sunsumu adwuma no ho beto no anya go na media abiba nyame be hwe wate no we shimi se na ma shejem no ho beto no oh bia ya na koro me ya le fini me wish shimi se na oh mon ka chane ma ya so di fo afi elefani abusuafo na gyan na bɔ me so wo me se hwe no obey oto fom de di nkai oda okotore to ebibia onyan menses ne bema anima o mama mienu na nkra no wai ne mama ni nyina tuote se me se mama o mba geography no betete no me so obey kura se be me fa no me ye no na mum esan odo a wonyama me no na yi ana me se me nyini ma e ba se na pa o se ne ho so sisini me kwaduma ba ansa na onya bia ebejai se Ghana for my wa mu fanya futuo ya mia na me hwe no anati o ma mi aba my wa no manyi ba cho ani mama no ko betimi aboa wo me na me ka cho mama obi me hwe no kura no na ko di pa me ko di pa fa me wo mama me ko duma je se no du ba ko mama so obi afa ba de mesin ba na wo kwa ye duma time say ya se ye humo bro pa wonim se bia se na ato me on fa me aduma to ya le me ya le kwa no me enu pori ya bi beja na tokuro no kures buti ohini adazo de dia ko wo nsaba ko ajojo ahim beda mo bi dia ko mo ama wo ya de ya pere wa ya lisani justice jaji papa we de ka me pese yentwe ho kakra ne mra sawo yentwe yen ya eti uni di form no na bi you call for commercial break na that be mean sorry na and the man in my life sa mentiri o kana si and they say what yes we ask for advert okay advert ya bowi enti okay yemfa me mento so mo fa mento so na partners mo fa mento so na asembia wo a mo de mo nye ya yesusu madwuma ofia na semasi cash cash ya yesusu dwuma o se bam no aha buti ohini adazo bam no ya yesusu dwuma ebusu yesusu dwuma ha pa ofia ha tropia kadem ya yesusu madwuma se wo sha wa bam no ene wa akra wo ba ye betu ama betu ba yi ama
What to say? You come cash. Pa young Juma. What's the show? Now, David, you so sure, baby. Yes, Sompa FM. There be. What's the show? Can crew. In Pesafo, best sort of some quiet. Pentua to be a team, maso. Ye tune once and for all. Ye dear Juma, you trias. Or when I come woman in our power, seeing you beginning in our to from where was your pump? A bed you bay ye go for me. So in I did like a touch. Your boyfriend. Woman, oh my trust, I know. Am I in an amso? Cash. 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 Otawa won so ko bi ku na mo pesa penkrofo ku no mo ateta ye de mamu so amuntime ntena ho ye da ase ati Mutie ohinini abi ba betrase me so ho beto umisa ne se wati na wo hye de bioma nyina ye tie Sompa enti enuanom ne adofo a abije ohere se frɛ no na wo information bi a ode ma ye wo show ya ye ti so tie me se wono so ate akotomu baabi na ye mfa nka ho ba mo chomo misa ne se abiba ete se ho hyehye no me fa ne nyina himba se abegina me na yem abegina wo na yem na te se sane kofom me se difo ofia ha wo juma ala walai na abekira me sesen abusua oheyere se what information bi prayen mame ntone me yimra me se na show we eye maturi shege panwe abedi for mane trase na wo pre mane trase na wo she pink ya wo ha dwen pokwabre Mutie ohinini be ma wo she pink wa we be ka se o yege tabitakum so for alignment wasi ukua da bia oye free screening na diabetes ni prostrate wo liver awo mu hawo wo be ma mu hyesew usisi achia ye mfa nko tabita ye so for alignment en Kramadina any Firestone Foot Bridge di enmuhwe takwa di sunwa ye wo ho Fred Doctor 0202 347 647 Kens awa Canada Japan wa guragina say delegate into so aba efia da bia no nan kopim no nsia ye ton ama delegate edru ha Sompa 93.1 Sompa 90.7 TB na wasi gina ye signal no ye very strong signal no ye very strong Dr. Laji Mamadou Paumia signal ye very strong me pacho doctor so what the digital best search na me tibia na enu kuretrodo ukua da bia no nai kopim no nsia ye ton Dr. Laji Mamadou Paumia o Sompa 93.1 Sompa 90.7 Tarawan TV TB now your delegator wasi jinayaji MPP amanyuko no wasi ho 21st clinic wasi we are the sciatica experts otu asinti na etwetwen wo be bia yade bia Dr. Blessed Foster we ready come domadi na chi ye wa overseas ye ben afa radio oboase cancel cortes and cry domi market and kransa hinda da efie wa tachiman ye wo GN bank edanda danim 0540311311 wa Jimmy Herbal Center wasi wo po ba ni bema wo numa dwuma ye se marketing department ho wo betimi aye dwuma ye tua wo kama wo ba bia da bonuses de ene ye chapo 0542 725 858 and 0596 900 011 Zpay kwan fofra ye fa so to enkra e mani sika fa phone na dial *20# option 1 oje won sem kakra bi o send this canoa *270# option 2 10 million bi abesend no ye ma usika 10 cedi Zpay de boy emrani se giedi kanisa eye dudada usisi Brahim hawo bibi ne namoyem moja ni afrusan ye bomodin so obeji bianom Colinac Misty
Danieba PFA and Cryokaishi Drag Lane Nana Boache Kobedia Richco Jeff Mankasim Pene Cape Coast was the Bidro Fee any baseline shops Ahodono any nanso Ubenya B Ewo Boris B Chicken BBC Way Eye Akokwa Yeni Ayakuno Na halal Sansa Cremonia Kuniti Muzremi for Eribi Eye organic ya one antibiotic bia vitamins bia nso enim me pa chow ya tetuom se fia kokko ubenya 16 kilograms 14 13 na 12 akokko sre ne nsa ne bo ne tan misi den kokko aduane ubenya bi Bantama High Street ya ne Presby Asafodi animhye Asawase Market Santasi Runabout Poku Trading SG Mall Top High and a share Buadi Junction Freya 0544444453 near 6 for number 2 now if you now hear Diana now pakokwa wo freya delivery de beba 0544444453 Boris B Chicken efie akoko ankasa pa yadru he adawroma bia yadru ye mami na chese de aka nyina be ye efichiri ho enkomodie ye das me se champon bremtem Supreme Judge ye da onyankopon ase papa na na o he yiri se o yi bi no abije wan frɛ no okay efitiam nkomo ye danase asema ya ebaye enana odifo yi kan wo hwe maami se no osikasa me na chese ese broken heart na ache no wakasa bebre ntene nsem ya wo kan ema obi atwena dwiri kosi se ebi kura obeya de onimu na ne eye me dani se odifo ana osofo wanhwe obi anim ena oba no kwan so no anopa na oba ye no medino ekokosie ye ese mo metra anim ase kura na obi ehu no enti omo ba no oba na badadadada ya mara ma meka se ntodifo oba we kura no ohun no ena me kwan so odifo mi da mi hu ne da table ya so ena me di ehu no timi di asema ya wo kan no me de magiedi tini ya kan se wo be wo se na wo hihye no ya di atetebo ni si na obi anim odifo aka ho asem obey wajato na yense tenye urade kura panko be nko hu ya kura che yenso yakopon ne do no na sade we se de enye nwanwa eye sign obia emma no sebe dodo no akonkrofo kro ho enti se nese wakono no ho na ya pono ama bema ya ana kone ne ti wonu mu ya eso wonhwe no a enne so mpa woma onyankopon asifom amennam so mpa nkomo so wahini ni na bedwafo ene adwumawira ade odifo aba wo ba yen so yi wonkura book wonkura pen wonkura obia wono so ba yen onim wo mu nyina onim obia enso ba bia no krada no wode ato me na megidi enu ntini so obayi wanya nkama de kakra ede na bata no ho ama obayi se ade na twe aba ne fom na so odifo ebe toa so ama ne atwe aba fom no akode a na ye no kra bi se yade bia no ekwa efiri usuro na esane enti Supreme Judge media ne ameka ne se meda odifo ase wode asumdwe aba se otan ya da papa yi ene ne yiri pani ntam no ni nyina be dai ebekọ yesi obi a wotie bia se ye fie se ye busuam obi ani ewu ewo krom wono mo na ne me so me ka kire abiba ne se se ye odifo aka asem wo se no mesra no onkwane busuani bia enkonkwachi se champo ye breniti ya no twane wate abiba ene busuani bia enkonkwachi wo ya nsa e na wo pe eno nti edase odifo woni wa ya ma ye ne edase ma Mary yo that's akamfo se de ekomgia ne ome no kwase na de ewrai enkomre nyina mani age no ho se on de ose na yaresa no ope ti waye din waye din na de ba ko pe ene wo hwehwe na no Yesu ka ose de ose onye ebone da no onto bo mo ba ne so enti ono nso enim ba bia ogina nti waye din mewura meti ana mewura hokura ose na no obedi matam saa edie na emada so edie na emada nanso ye nyina nyankopon ahata hoi
ɔnhwɛ yɛn mfomsoɔ so ne yɛ nni ne sɛdeɛ ɛnkɛsɛ sɛ ɔne yɛ ɛdi no enti sɛ nyame nam papa odiifoɔ so na sɛ deɛ secret kakra ɛwɔ hɔ no wada na di ama nneɛma ada adidi a megye di yie sɛ awurai wabɛn na yaresa a nyame yɛ adom a ɛfiri ha fi a sɛdeɛ adeɛ no si akyekyere no me deɛ ma yaresa megye di yie sɛ ɔkɔ a ɔnsa nkɔyɛ saa mfomsoɔ no ebio na ɔbɛma n'ani ada hɔ ɛwɔ abrabom na biribiara ayɛ fine ama no ɛbiba biribiara bɛyɛ fine why ɛbiba sese wo tɔ wa wo ni papa ya wade no mo bɛto aso wadwane karo yo na de a mesua ne sɛ onyame ankasa de onipa bɔ na eche no na wo de ache na mfa wo ni de obi bɛyɛ di for me ye story bi otachi man me wo me office a me former station abanti bi ba ese abai wo peso ne ware ye sofo abai wa ne sofo ene nakoda eti na Friday sada no be ko papa no night asia ko guna ni mu ase na me krokro boy no na me fresh sofo no se o mra me office no toto ayampia na me se papa wasa madam table so no e beye better se wo beba ti wo ba no odi na sorry for mpanifo din na chi me office na me fra bai wa no ni boyfriend e kasa asem no so betra me office na sofo no me yiri ye nurse me the way ye dan o kasa bebre na me hwakola na no a akwa ne wasem se dwuma ne ya yache na me so mo me ye nsori so e botre a ye besen ahia na me fra kola no na me say no krebe no wasema na no de me ko hotel akodi mi wa da no de me ko hotel akodi mi wa wedi me tere na o send me message say me mitimi romance ne chen ga ba kwa wo Sompa FM na me boy ni ko hu ya wo kan wo sa agege so no na me say sa ti the boyfriend kan ye no cross yan na me fresh off no wo fon so na me say papa asem na ye si ye kokat ye bo tere no wo ben fo bi ani wachi wo nko a bra ti akola ne ka asem no me record no na me ne ko tena tachi my hotel baby so fo ne ba ya pe na me say so fo ti asem akora ne boy ne ti wo bi akwana start is the walk up wapena so for the stolen do punko today no so me nine o se mama eye no kre wapena boy ne si so for na so me say ya kasem ye we boy said da say ya nko ga ne maame ho ama so for na nko confess ya wonya asem no na me nsa so for na eden wanu ne ho de so for ne kan asem mi ba bi odi mi be ko bia mu de mo me yenko ya ko again mama ye metro na me hu mama o nyansani sada boy ne kasa bebre o kasa bebre na mama ne dani nani no o holu boy no se krachi wa beja wade wo mensem me ba no aye ne ho ade nyam pra na wo ne twi right pen na wo so obi na koda wo de ko radio station wa ya wo yire na boy ni chi ona ne ho so we no dani ko so fo no so no se medi wo ya wo be sra me ye catholic ni se me ba ni mu nyomoto ti onko boa wo asori a se kwan a wo de me ba enam sumi na ma me ne hu se sofo na fo nyame de ache no me hu ba bia boy ni dwane ya wo fa ye e wo ma me ni fie ho akra ne se wo ye nurse enti se wo nyame se wo de wo ba yi bone ache ne wa woni pa no wan na mom abiba se ho to wa ko ne nkoye se bi wate na de so 6 ama also ajemai woni abrawa de ne yenka momu ana me pacho wonti mi san awade ni bi me pacho ma me pacho o dia case ni kra ko eno de se wo ho ti nya botre ko te hu bi bebre betunte wena ye anu de nye yi wo mate ko dia kro me se edun so se wo mani ni skebe ndai ene ofre me na mka che ne se me ana mhwe no emu bi eni hon mako school a onye na ne no mka che ne se enu am koye adwuma bi adwuma na finu meko akogiska okay timko je ba me ba na wo hwe so na obi adawro ma o fani efri efiode pradia no e fani efri ma bus station amwa me fa ka mka che ne se ba be duru a me send no mo onyame be boa difo judge minua akasa na se de yesika se kan last nyina de tie ne se be producer be ma ba ko nyo ba ba ko dia etu bi ukuru ko bi de enwa
en kokogya ba bi se me bondua yen kam obi antase e ba sa de man na mo ba no obi anya kunu mo mo nye sa dua bo dua ba bro no way judge eniema e koso no minim se ka penachi ma yesra wo dabi atima ye koso no wontimi kase maami mako bi kunu ho me na shekawa obi do be ko trabo cho bi akogina e da se de kan sa do na me yemi ya se wo se wo nwale papa e de ntan nwale papa no enye duabo ye di ka cho de ntan so nwale papa no papa na to sabe ko to unya men so de be pass nwale no why not you want no e po akwabra judge me ka kire wo dia mani amami afa I will tell you wo man ye Yesu Kristo kura ye tinta so kruso Yesu kura tinta so kruso ye muso di for pass mani wo hura ene wo jana so e ko dum na bi kwa no na obi ka che so onye papa but ne enya pa na kura so ma tangwa ah we have a transfer telephone number ni tum Facebook yes amani ni ba hu enya bi ni wo yi Yesu kura tinta so se pio was enum ni bon aye me yes so nwale papa yi kwatie no aye mamani onu kwale dia papa pink ni so dio aye onu kwale dia it is still hard oba me na wa no why not bi Kristo Yesu di eji papa yi se nyakopon fa na so nsan ya de ye de ye so ye so be wa no me kam bi bia se wo wo mo nkwamo woni be bi da kwa me yimi da ba kwa ma mo nwale sole wa difu so nsan ya de a mo nwale no difu me se me nwale ye wo yi what's your sir? Mami to boise. Mami to boise. Yeah, mini wo hini kese bi anyambo ateme bo ntia kyerɛw. Ne wo yire, ehia no amani ato no, na o hie obi ba. Na o twe no ne twe mpranne, sa mpra twe ne mu no, ona mo hina ye o hina esisi fie nyi sika. Enne ne yire panyini no, odi de. Ti wo babro ne wey. Nyame ne bo atan ye onye nipa. Sole e. Yesu obi be ka kyerɛ sɛ divo boko be ne papa. Ba woni nipa adwene. Akwa sole. Wale no. Mumia mo wale. Oda yi cross. Sole why? Fa go to Sole. Divo betrase. Pa, fa numbers 2. Den kwari ayi. Efrebusiam. Biam. Akwa be down the Efrebusiam ba mi bobe no wa. Akwa be down the busia wura mu. Me pa cha order in court. So wo kasa on wale no. D4. Fan pie. Sana wo tie. Some wo jada da. D4 pan. Wọ́n ní pa bọ́ọ̀lì sábà wọ́n ní ready. D4 fan pie o. Mi ní kwakwa 20 dia. Oh D4. Abrade no. She. Me se me mpie. Wo be ka ama bi baya no ho atete. D4. Wo fan pie. Wo so mi mu a. Se mo so mi mu a. Abrawe. Ya so so. Tumi to chile. Me se tumi to chile. Abi jamu fan pie na yenya yicho. Jed wo bua ma usade. Adai. Baba fo what is that? Pa. Fa number 2 ja. Abusia. Ye ka sunsumu adwuma. Sunsumu adwuma na te wono. Ye de ya sorry. Ye kire bibi ma wa. Ye ni tro. Wo pedifo a wo ye humu adwuma. Wono te wono. Wo wa ha kopem otsena wo fin kran. Waba obeko otsena. Nti sunsum how? Friend papa number 2 ja. My number is 0245 39 18 93 Sisubium 0245 39 18 93 yeah. The number e guso no wo fin kran e ba obefiri a okyena ti wa wo sunsum how frepa obeboa yen ono ana afuna bi baba etwa to no se da se ne bia fa hye ne mu ana fa hye ntrim se yakopon si bi boda se ne bia de se msuban ene mese so enti wa mu a unam ho no wo ye nyame so oji hutum na ho nante na hu se na betutu akwan a ebe den so obi be ye obibi amananya wo fa ho nyame fa Yesu se okra ene waje nkwa osum bia wo mu bia ye tenam nante yie ne hu se na betutu akwan nyame nkare se ne bia ho amen 0551931931 0548931931 hello